Sallah no enya adru so na what wundwan de eno na Opemsuo radio Opemsuo TV ya ba hanum say ye ba bebusa ndwan ne bo na wa woti fie no wahu ebo a oba hanum say ya obetime ato na yenye enwa be ma wa hanum say ya obecheche nioma mu e de akire ye emu na eto da se wo mo ho atochima wontime emfa ndi Sallah no owa hanum say ya obeka ni na e de akire menwa be ma me wakwaba eba Opemsuo radio Opemsuo TV pacho mate me da so bebre na me pacho Sallah yi adru su emu no e de da sei ne buo no pacho ka kire ye tief pacho me chia motiefo yina ene kwan amode ama me se me nwura me bi bo no se ne sitie no osono obia ne bo mbema no nketo wo ho nkase so wo ho ti se nkase to se we abi no ya pe o ma to 1000 4000 ya pe 4005 ebi si wo ho enusa we ne type no ya pe ne 1006 1007 jo osono obia ne dia obetima yere wa kwafa aba nya obenya kakra wo mu obetimi eto na se 1004 ana 1005 eso sika no ne wa yere wa je ti sane obia eto no de nti kase wo no bo kitwa so wo no bo ma no so kitwa no wo no bo kase no so yere e wo no bo sane edwa na tie eti se wo hwa afi mu Sallah ya edwadie na ekosei adwadie ne de afi we ni eno mo ne wo form sika no so eni ho etimi to ntentem obitima aba ne wa yi ba akon akọ ne obi aba ne wa yi ba akon akọ enti se kana afi ne ye de ba ne se ne edwane sitie no afi ne de edwane e wo form kakra emaye nti eno mo ne entimi nto ntentem ere emaye yo na embo ye nya ne tie se enye wo mu nyina na etimi di Sallah no na die he na wo betimi ana se alaji biba obetimi ato e de akodi Sallah ne ye pa mpacho me da se bebre se ne sitie no ebi wo ho a ne so ne se no omotwa ne se a wotwa mane ya adu se a montimi mfa ni Sallah no ba omotwa ne ketewa se a like motwa ne ketewa se firima obetimi adi Sallah no abo no so wo de ba ebia na wo de ba na abo no na ebu ha sisi a montimi mfa nyere montimi mfa ni Sallah no sa ne ho so etie de ne bebe nso bu a montimi nyere mfa ni Sallah no ade nti na nyoma wakeken wontimi emfa ndi Sallah no nti se ne sitie no yankopon ne de bere e de bema nti ono so mpese de ade a enye emma no je ye se odi ade a ye frenchim no de ama no no so ayere afa sa akwan no so asra o sa na tie nti apart from ndwan no aboa ba ebiem na betim de adi Sallah se ne sitie na ndwan no ono ne ye first person obere obekum enantwie so otimi kum nantwie but just oto ndwan na yere eka ho sa na tie de adwan ne te se amammire edi asiso ama Sallah somfo no nyina se adwan na edi kan na yere ye nsana okum nantwie kura just oto ndwan na yere eka ho anti se metiase a se woto nantwie kura na awose wo sa to dwan na me ba ha se mitutu mani a mi hu aponche e wa ha na aponche na nka ho so di bedi Sallah na na bacho oka ho bi wo na ho de ntimi a obi wo ntimi nku ne ayere se wo sha ase se okume eye odwan na se odi musa ayere e de ko ba wo ho de nduro ho a se wo to mpanche ne wa ayere odi aye wa aduane ba tam eso a osika betimato ndwan ne wa ayere wa sase ayere ye sa adwuma na so me pacho wudi no bacho me dindi mba Gilbert pacho ye da se befu afen so ye be tue pni wona wo mu ha se o mu ba beto emu ani bi e de akodi Sallah menya me papa ba ko ha daddy me ma wakwa ba eba Opemsuo radio Opemsuo TV thank you me pacho wo ha se wo to ndwan ni bi wo ba ye ebo na de da sei na wo hu ni say any last year what they compare this year and last year ebo na da sei na wo ba wetimi atobiana okay any last year the difference um kakra na akosoro kakra and say last year me buy last year we phone kakra but this year I was soro kakra but enam say Ramadan omwati ase say ye nyame som no mmo no na ede and into mututum kura no aibeto ha enti no ti no mo aresi if you na kwose echinachi 3 days time most of mass artists eti me pacho wo ba ye wo beto oba ye so ye oba ne bema
Deɛ na wo ba beto ba na se be ma na wo pese wo to ana se pese wo to ba ne be ma ni nina. Ɛwɔ mi nya oba na ɛyɛ kama meto mi nya be ma so a na ɛyɛ kama meto. Ni na yɛ de yɛ. Wo nya oba de ba do tro no bi anim sɛ oba sometimes bi a na wonyem. Ɛni nti na amanfo mpɛsɛ ɔmotɔ oba na yɛ sa ni na yɛ de yɛ. Na me pacho se wo hye afi Sallah na de pa na de mu sronko ewo afi Sallah mudi. Sunkura ɛda ne de yɛ. Wo fami fie side de a asundwe wɔ hɔ. Ba wontumi compare no obi bɛka. Na nyame di ba ma obi a no ɛsɛ wo gitu. Abrabo mu wontumi nya no pɛpɛɛpɛ. Last 2 years me kum nantwie. Say last year beto odwa wa. Enti yɛmfa nkɔmpɛ nyame som na ɛbɛtu obi a no ɛsɛ wo gitu. Aso ye beda sipa. Enti ebusuafo ye papa na mote se ye ne no twetwe enkomo no waba beto ne de se wo so onto wo de a ye ne nteme na wo so bra e ba beto bi. Enti ebusuafo sane ye si ene ye nua be ma atwetwe enkomo no se oba wayek office ani mu ha se ya wo benya imponche anase indwan no ebi ato wose ne bo no ebi 1000 2000 1005 enti de wo for ma wontimi nto no so aponche wo ho se wontimi indwan na anase na ntwie na aponche wo ho no ma ubetimi ede wo Sallah balikali Sallah Allah karwa yo ebusa for yedas so mama akosa jemfo Sunday ni Opemsuo Radio Opemsuo TV.